Na KWAWU ne de ene de ya hyase wo kyena Nyankopon ya adoma no ahia yen wo lenda do na ye frobepo no anso fiade ye gina memende ye ginam Kasee ada ye ginam na ye gina musa no enti me Kasee Mpraeso Youth Sanitation Association ene ye wa fa hokra wo ahunu dada Nkawkaw-Mpraeso Odwenanoma ekwan no ayekra hu se ho a penti ho no nyina kama fe Adom Kasee etwaso Begina your Odwenanoma bepomu free Nkawkaw eba frobepo na akọ no atibie kwan so Odwenanoma bepomu ni na megina yi na obehwe sede ye emrante bi afato omo ho so na omo ankasa penti bepo ni mu na omo twotwo nkrodin ede agu ho no a nokre ama KWAWU aye fefefe ne KWAWU so aye de na me ne mrante ye sa adwumadie yi ebebo nka obi so omo se de ne ka omo nti a omo ye sei KWAWU no na Mpraeso Youth Sanitation Association maisa yato ye ho asi o se ye hwe barricades a ewo biponimu na ye bepenti ni nyina na afi so tourist site ewo KWAWU no ene KWAWU ya mamre ene niema eye fe wo KWAWU no ye de agugu wo ne ho ye pese ye kire Ghana man ne KWAWU man nyina se KWAWU no eba so na ye nuanom na se papa no ye wo fa no kofuo de sebi ye pade eye fe nti be sere KWAWU sikafo no ye be sere mo kotodegu fom insada sayem omo so nkwala na sen fiso omo breye pa eto de bia mo nyae anka omo penti from Nkawkaw akoduru atibie sikasem nti omo gigeja space wom eno so ema adwuma de no enye fe. Mpraeso Youth Sanitation Association maisa I20 afre no ye ni support bia na mumu no ye hyase eye mfie ba ko atwam yi ene ye hyase wo Mpraeso kronim ba bi wo na ye fiane yakoyi wo kakra ba bi na ha fuga ne yakodo na dofo atwam no mu de ye no a no mama ye bia monye 20 cedi monye 10 cedi eno ne ya boaboa no na fi Easter yi adwese ye de beba biponim ne yenso ya be bibi de aboa koman anya obi o ba ohun bipo na osuro then the more na ba na ohwe kwan no wani betina wo top pa se ohun na be no na be ba no me beto se mi nuane omo ye art wa me ya do art nim na am se oni ma me join mi nuane mu ne nyina nya art no tino be hwe design se wa nyina ti style de ebi sida to obi ambra Easter aja se KWAWU nkro ne nyina ya trotro e de aba ha fehu KWAWU Mpraeso KWAWU obo KWAWU tafo abetifi abene kro be na wunimu a ne din enim din de Kasee dwamana Adom.